Christopher Kufuor no ɛkɔ Rawlings ɛde ɛba Supreme Court. Okay, na committee na ɛba bɛtena asɛm no so, ɔmo nso yɛ NDC foɔ? Ah, na ɔmo mu nyinaa NDC foɔ na kawa na nkɔkɔ fɔ ɛna bɛtena hɔ. Justice Asiedu na Akufo Addo appoint no, NDC ni. Ɔpɔ mɛfa wo anaasɛ ɔmfa wo boss na ɔmfa ɛɛ ɛɛ maybe Kwame Despite na ɔmfa obi sɛ Kevin na ɔmfa nkɔtena hɔ nom na ɔnka yɛn sɛ ɛde bɛ yi ɛnyina bɛgye ayi na obi a ɔwɔ Supreme Council of State. Yo, wei dɛ yɛbɛda ase, Owura Solomon. Ɔsɔ a ɔpɛ sɛ obisa question bi. Solo, wobɛtumi akɔ. Owura Balu, mekyia wo. Bɛgye ɔso me nua. Na wose ɛyi Owura Mahama pɛ sɛ oyi Chief Justice ne firi hɔ. Owura Mahama ɔno ana petition yɛ anaa? Ìbàjẹ́ ɔso wayɛ dɛ. Ɔno ana petition sɛ yɛnyi Chief Justice ne firi hɔ anaa? Me nua, sɛbio, obiara ɛberɛ a na yɛto aba no, nsɛm a yɛn nuanom NDC foɔ no di kan ɛwɔ ansa na yɛbɛto aba sɛ ɔmo ba a, ɔmo bɛpamo Chief Justice no, ɔmo bɛpamo yisi maame no. So saa nneɛma ɔmo kan yɛ no, ɛno ho ana wɔn na tu because wotie nsɛm no a mefa wobisa me question me ansa sɛ nsɛm a ɔmo kan yɛ no, ɛno ho ana wɔn na ɔmo tu. Ɛna ɔmo baayɛ no so, nsɛm a ɔmo de bɛgu pono so sɛ ɛno nti yɛnyim ara no firi hɔnom no, ne nyinaa mu biara ni hɔnom a ɛtɔ asɛm because wobɛka kyerɛ me sɛ obi akɔ court, ɔkɔɔ court no, judge ateɛ yɛmgye mpa mo judge no a, mehu ne wobɛsɛ ɔkyerɛ because one, yɛn nyinaa wɔ kurom anom kama Chief Justice Atuguba ebi asɛm a na sɛ ɛgya wɔn keka nsɛm bi wɔ abɔnten, wɔfrɛ wɔn a sɛ ɛnyɛ ayikwe otu mu na ɛkɔpa akyɛw ne adadeɛ a nka ogye li wɔn. Wote aseɛ, judge fo tumi sɛ wotumi ɛnyɛ nea ɔpɛ bia wɔ court dɛm. Nti sɛ wokɔyɛ adeɛ, nneɛma bi amfata wɔ court dɛm a, the judges there have every right to punish you or to sanction you or to do whatever they want to do. Ɛno nyɛ reason a yɛde yi judge firi ɛɛ ɛɛ adwumadi a wɔdi. Two, wobɛka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɛɛ Chief Justice etu kwan na ɔne ne kunu ne tu kwan na ɔman ne fa ne ho ka, anaasɛ ɔne ne ba ne tu kwan na ɔman ne fa ne ho ka. She is the fourth in command in this country. Ɔno no tenure of office ne yɛntofo aba sɛ ɛdi akyi na yɛntofo aba. Mpanimfoɔ mu yɛ constitution no ɛpɛ sɛ yɛbɔ ne ho ban ban bɛkɔ aban bɛba, judgefoɔ bɛtena ase na ɔmanya akokoduro ma yɛ independent na ɔma yɛ ɔmo adwuma. Eti no constitution na ɔmo twerɛeɛ no, ɔmo antwerɛ no kɛkɛ. Yɛama kwan sɛ woba yɛbɛfa flimsy excuse yɛfa yi na yɛ. Abalu, wobɛtumi akyerɛ me ɛkwan a yɛde yi Chief Justice firi so? Deɛ woka yi a woka sisi a no, ɛdeɛ anammɔ na Owura Mahama atu a ɛkyerɛ sɛ wabu constitution a yɛde di dwuma no, wabu soɔ? Ɛdeɛ mmara? Mmara a wabu so no sɛ one, specific provision in the constitution a ɛkyerɛ sɛ article 222, article 111 ɛka sɛ wabu so. Maame, saa provision no, yɛn kɔ yɛn. Mepakyɛ, mmara a wabu so no ne sɛ Chief Justice, yɛyi na di sɛ obi sɛ ɔmpɛ n'asɛm. Yɛyi na di sɛ Chief Justice yɛ Chief Justice, yɛyi na di sɛ obi sɛ ɔmpɛ n'asɛm. Obi ka sɛ ɔmpɛ n'asɛm nti yɛnkɔ yi na di anaa obi sɛ ɔmuna ɔmuna na. Na ba deɛ woka ne article sɛn? Mɛsɛ ɛyɛ competent anaasɛ wakɔyɛ adeɛ bi a ɛyɛ bɔne ɛna gyina so de yi Chief Justice adi. Saa nneɛma mmienu wɔ emu biara ni hɔ nom a ɛsi, so you can't tell me she's not competent. Can you tell me she's not competent? Can you tell me the Chief Justice is not competent? Ah, na ade na woma ne nkɔnkɔ hyia committee na ɛno nti yɛate committee sɛ ɔnkɔ fa n'anum nsɛm nkɔda hɔ ne yɛndosodoso asɛm no ansa na yɛbua no kumfo anaasɛ yɛakasɛ ne ho so ho. Ɔman na yɛbu no, yɛmbu ne sɛ de emotions na ebu man. Nti wontumi nsɔre no pa sɛ obi mu yɛ wɔ nti nkɔpam no afiri adwuma mu. Na sɛ obi apamopam gya firi adwuma mu deɛ a, sɛ ne neɛ ɔman no bɛsɛe. Dabi, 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 Apalu e, Apalu, wama wa. No, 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 you see, Apalu, Apalu, you wanted to be the president of Ghana anameboa. Oh yes, yɛ yɛ to aba ma sɛ mesrɛ, mesrɛ wo, meba. I didn't come here to argue. I came here to answer questions. So if you ask me a question, let me answer. Because you see, I educate the public. Public a wɔeducate, mɛbusa sɛ specific provisions in the constitution bɛn na ɔmampanin abu so o maame. Ameme sɛ constitution no, baabi a ni wɔ ɛka sɛ ofi ɛka kyerɛ wɔ sɛ mempɛ obi asɛm ayi n'adi. Na saa na ɔmampanin aka. Obi hyia me no wanhyia me a, na obi bɛka kyerɛ sɛ nipa no wakɔ court. Ɔmampanin aka saa. Yɛmpa mo na. Na so that's the ɛyi aba abɔnten sɛ ɔse maame no akyerɛkyerɛ no kɔ polisi ni sɛ maame akyerɛkyerɛ no court, nti ɛno nti no yɛmpa mo no. Apalu, mɛnyɛ saa, mɛnyɛ saa. Apalu, mɛnyɛ saa. You see, you would have been, you were a potential president of this country. Wo win aba ɛnka the constitution na ɛba abɛdi dwuma, and I am I bringing your mind back to the constitution sɛ. President no, sɛbi omi mi nyina mi n'o ka sɛ ebi bɛ sɛ ɔkyerɛ mi sɛ Chief Justice Sophia Akuffo, o bɛ sɛ ɔkyerɛ mi sɛ onim de onim hwee mi wa, ana bɛ sɛ ɔkyerɛ mi sɛ. Ada waka dɛ Chief Justice Sophia Akuffo deɛ na waka. Na o tie ɛyi ɛɛ ɛɛ Ghana Bar Association fɔ ɛyi na ɔka na o bɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔmo nim de ɔmo nim hwee. Na wunim sɛ Council of State no, Apalu, Apalu, wunim sɛ Council of State no. Council of State na wɔ kɛn, Council of State na wɔ kɛn. Ebi fɔ mo bɔ nyina yɛ NDC fɔ. Ɛ ɔmo nyɛ NDC fɔ, Sophia Akuffo yɛ NDC. Mese NDC fo nkɔ ne guɔ. NDC fo nkɔ ne guɔ. Sophia Akuffo no ɛkɔ Rawlings ɛde ɛba Supreme Court. Okay, na committee na ɛba bɛtena asɛm no so, ɔmo nso yɛ NDC fo. Ah, na ɔmo mu nyina NDC fo na kawa na kɔkɔ fɔ ɛfura bɛtena hɔ. Justice Asiedu na Akufo Addo appoint no, NDC ni. Ɔpɔ mɛfa wo anaasɛ ɔmfa wo boss na ɔmfa ɛɛ ɛɛ maybe Kwame Despite na ɔmfa obi sɛ Kevin na ɔmfa nkɔtena hɔ no na ɔka yɛn sɛ ɛde bɛ yi ne ɛnyina bɛgye ayi na obi a ɔwɔ Supreme Council of State ɛɛ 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 former Asante Regional Chairman Eti anaasɛ me wɔfa Joe Joe ɛna ɛɛ ɔmo wɔn na ɛwɔ hɔnom a wɔnyɛ NDC. Eti Apalu, are you saying sɛ Ah ah, mese Council of State hɔnom no. Council of State ti time a na Akufo Addo wɔ so no, na Council of State na ɛwɔ no na ɔmo yɛ NPP foɔ, meboa? Mese kyerɛ me baako wɔ Dabi o. hɔnom a wɔnyɛ NPP ni. Eti by your own admonition no, Council of State na Akufo Addo ne ɔmo yɛ adwuma no na ɔmo yɛ NPP foɔ, ɛno ti na ɔmo bɔɔ Professor Kwaku Asa ɛyi Azar petition ne tugu yɛ nana. Mese they were all NPP, the same thing now ɔmo a ɔmo wɔ nyinaa so yɛ NDC foɔ. So please, yɛn nyɛ nkura na ɛwɔ kurom a wɔn na de ne nsa bɛ nsa bɛ kum ɛkyɛ nfie. Who will do that? So all those Akufo Addo time, mo mo nya, they were NPP. Saa so na NDC ba yi, ɔmo nyinaa so yɛ NDC. Yes. Eti Chief Justice Torkornoo nso ɔyɛ NPP ni ɔn? Chief Justice na ɔko ama no sɛ Akufo Addo na ɛde ne ba, ɔyɛ NPP ni. Me Chief Justice yɛ mi nim no, but I'm talking about the Council of State. No, but if you are saying sɛ council, you see your own analogy no, ɛna yɛde yɛ adwuma awie yi, obi ba. Masa ɛɛ ɛɛ wɔ ɛnumere wanya fufu bi ni wa di a. O boaboa mɛ nnuane gyina hɔ, gyina hɔ na wonyɛ wonyane saa nneɛma wei. You see, mutu mfuturo gu nkɔfoɔ ani too much. Let us stay there. Wɔle foundation, and I am asking you questions based on the very issue a wo raise. Wo se Council of State a ɛwɔ hɔ sisi yɛ yi ɛyɛ NDC foɔ, Council of State a ɛwɔ Akufo Addo side ɛyɛ NPP foɔ, because Akufo Addo na appoint wɔn. Ɛna m se maame a wo se Monday wokɔ akɔyɛ demonstration wɔ yi, ɔyɛ NPP ni ana? Pastor, ɔkɔ ɔkɔ oya. You see, Prof. Yeah. Wait, wait, mi sɛ na mi maa mu yɛ saa. That is the problem we have in this country. Yes. Yɛ tu nfuturo gu Ghana fo ni. We are not ready to develop this country. Apalu na nkɔ pɛ sɛ ɔbɛyɛ president of this country. Ɔba yɛ nkɔ de kɔ di dwuma. Bibusa no simple question sɛ ɛhin fa ɛdi constitutional provision ana ɔmampanin, mi ɔmampanin Mahama mi nsupport no. Mi yɛ Movement for Change ni. But the mere fact sɛ mi ne ne nyi one point sisi a ɔyɛ me ma mpanin, eti deɛ mihia nyinaa sɛ adeɛ bi a wɔreyɛ bia no, ɔyɛ deɛ wɔ constitution mu. Woaba sɛ wokɔ akɔyɛ demonstration adɛn ɔmanpanin adɛn a ɔmanpanin afom Ghana mmra pɔn no ɛna mebusa sɛ mmra no ɛhenfa na wafom wo sɛ ɔmanpanin wɔ opposition no ɔkaa sɛ ɔbɛyi no mebusa sɛ ɔmanpanin na apetition sɛ yɛnyi Chief Justice no anaa wo sɛ ɛne ɔkaa sa. How can we build this country like this? Enti wei na wopɛ sɛ wogyina so twe nkurɔfoɔ mma kɔkɔ gyina street so aberɛ kɔm de wɔn. Wo a wotie tie no yie mɛma politicians mfa w'adwene nni agorɔ because wei ɛna ɔyɛ marketer, lead marketer ma ayi yɛfrɛ no sɛ demonstration a ɛbɛkɔ so deɛ a ɛne I'm sorry me busuani bi ni obɛsi aseɛ.